Hallelujah. Amen. Ishanka radi yankopon din ena de ya pagya radi aye ne kese. Edem ha aye sesan so na minim se ufie onso no awrade honhom aye kese wo. Hallelujah. Amen. Ebrei mu yakọ ye nyame tiasefo no somafo a anwumre ni awie ebrei mu asoma ne se onfa asem emra wo nchen. Wo kan Deuteronomy chapter 18 a wasina meyi makoa bi awie ebrei mu na saa onipa na woyo odinfo na obasore wo montem no ono na muntie no na anwumre nyame akwa wa ha nyame somafo no wa ha ene ono na nyabotra pa na tie no esansa onyankopon intasem a wode ebrei yakoya papa nchen ni din no at the Bishop Albert Saki Kwapon eni die kwa so Bishop yamo akwaba ebe fidie so asafo mejosu eburu amisha papa na mopo motesen onyankopon adom ye ho ye pa ya meka ne se nyankopon onhyira mo amen na onya mo kese amen oma makoma so ade embrem yes lord na muntintim na muhihim munkoso wo suma djuma Jesus na yenim se ye bre erenye kwa djumadie no ayedan eden aso sana tetefo no yo ya onyame hyira won a onya abodi kese onya nhira nyame ne wo ya pam bisa anano na nipa ye friend se Peter ebisa Yesu se ya gya ya djuma nyina ho abedi wachi ebe ye wadjuma na mfaso die ben pa ena ye benya hallelujah amen aja se djuma no
enye ye penso kwa na din every tete no na adwuma no eden aso se tetefo no yoye na onyankopon hyira won de a ye penso yeso ye beye na onyankopon ahyira ye. Hallelujah. Amen. And na yanko space ne so Facebook ni YouTube na wona woso no ye ma wona kwaba embra enne sida awa no so. Bishop Samisomu adi a boss lady jina so Ajman Elvis Efiasi Eduwa asoma new route enso waso Patrick Osei Akutu enso so waso Ochre Grades ewaso Inestina Ibrahim enso ejina so Kwakulaki enso ewaso Sansona Yenia ba eye Fadilatu Terogo enso waso eya mumfa mufie di mraso na nefia so ejina so den a oni ye bompa osofu sanso na David Opon ejina so na nefia wo so asoma ni route e wo so Porsche Osei e wo so Ochre Grades e wo so route Asama wo so Matilda Jemai e wo so sanso ana eye Helena Insia e wo so enso jina so settlements me so YouTube no so anumre YouTube no so aye shipa papa Asantewa Krobia ene yesom Safo Samuel ejina so Blessing Amwa Angelina Fokio Hega Amwa Angelina Plempe Michael Apiakubi Suzy Danso Inshuraba Zinabu Amadu Porsche Osei Rose Ajekum Rose Apia ene Elizabeth Asari ewo YouTube no so ene anumre omone yesom den David Oponso jina so den Nyankopon shiramu pi. yes Ene anumre mo like sumpa page no meka 93.1 FM no mo like page no na mo share link no emfama afoforo ni ahwefo so entie bi ene ya fofida tie ma enua no mo nkramfo nyina de ben barika sara ene ya edi bubara ene omo adi ama wiase nyina akiro mo yenkom Nyankopon hira yenua no mo nkramfo ni nyina Nyankopon hira mo sanso na ene asempeni pafo nyina ene mema mo nyina barika de sara bebebi amo bia asempeni pa penyi ene na pamfo nyina mema mo barika de sara ene sopa adwumayefo nyina ne asofo ahodo a mo ye adwuma wo TV so nyame nhyiram adwuma no eden so no ye de nyame mmoa be yesa eno na tetefo no yo ya nyame hyira won oma wona home ema won kra na ena otwi sene mo nyina nim sida awa ya ba fidi kase yiso a nyame asema ye de bra hwefo ne atiefo nyina ne se ehifa na ye janom Nyankopon no wo. Where is the God of our fathers? Na die tie ebisa sa ne se ene day yade e doso osofo owu doso osofo okokonfa noche anase kolebo na okochuren friend the word ahodoa enkura nketu ampo a yade a ye friend se kokuram ayewom bujja kokuram kansa enkura nketu a ayewom sa nneoma na nkatete no because yampanyufo yade ene sikafo na kwantufo yade yade diabetes diabetes enkura keto a eye won yade diabetes stroke yade diabetes BP na ka nye nkwada na yampanyufo modo mo mpanye mfie so na ka eye won yes low pressure yes say ni say ene yade no ya doso ndo na Nyankopon so ahye yem bose yare odi go Misrim for swan. On fire, and say, I read Nguni Maso. No, no, Yankopon or Yaya Safo. And they be said, a ye Jumana. And no, and a Buffy de Swa. Ye fan sem for bacon. Now ya bobo home. Now, Bosumi a tram morning, you know, you can say ye do Uti Yankopon sem, not the Yankopon sem ye Juma. In Fasudia Unya, the blessings in obedience. Yes. To the word of God. My God. Say utie Nyankopon asema nhire womu. Ena say when tie Nyankopon disobedient to the word of God. My God. Nioma eba so. Yes. Ye hu say Nyankopon po.
nyankopɔn no ɔma ho ban ɔhaw bi ba ɔno nyankopɔn ɔmfiw na bosome deɛ baabi bia yɛduru no ehu sɛ yɛse abrabɔ mu akwansideɛ hindrances of life yɛ akwansideɛ a ɛwɔ ade a yɛfrɛ ne sɛ abrabɔ a yɛbɔ mu enti onyame nkurɔfoɔ ɛyɛ nyame asɔfoɔ yɛwɔ akwansideɛ a sɔre tia yɛ asikafoɔ ɛwɔ akwansideɛ ahiafoɔ ɛwɔ akwansideɛ nsɔrema ɛwɔ akwansideɛ deɛ ɔnkɔ asɔre ɔnsom nyame ɔwɔ akwansideɛ yɛ nananom som so a wɔsom no ɔmo so wɔ akwansideɛ ɛne yɛfrɛ sɛ abrabɔ mu akwansideɛ ne deɛ ɛkɔma obi biara yɛwɔ nneɛma a ɛsɔre tia nipa na no na yɛkyerɛ mu sɛ nneɛma no a ɛdi nipa nya no ɛyɛ mmienu yɛwɔ honhom akwansideɛ a yɛmfa yɛne hu anso so adeɛ no edi yenya ɛna yɛhunam akwansideɛ a adeɛ no edi yenya yɛhu adeɛ no anso yɛne hu tumi ntimenya ho hwee ɛno ɛna bi to asuafoɔ no ɔsɛ asorɔkye no ɛbɔ yɛhu sɛ wei yɛhunam asorɔkye yɛhu anso yɛde yɛnim deɛ ne yɛnyansa yɛ asorɔkye no nyae Bible sɛ Yesu bɛteate asorɔkye no ɛma wɔ nti yɛwɔ nneɛma no bi wɔ hɔ a Jesa onyankopɔn yɛ dan ɛbɛm ɛde ma Sarah ɔwɔ Abraham ɔwɔ yere Utie Zakaria ɔwɔ yere ne yere Elizabeth ɔwɔ kunu Elikana ɛwɔ yere Hana ɛwɔ kunu anso so na akwansideɛ no ɛyɛ awo no ma tie na ma wo no ma enti abrabom akwansidie obi hwɛ me obi tie me ko hospital yɛ sɛ mo ni problem bi a anso awo no ma obi a adwuma bia ni wasofo obi hwɛ obi tie ɔyɛ pa sika ba ne sem anso so sika ne nyina ɛyɛ akwansidie na akwansidie no yɛ kan sɛ yɛhyɛ ase wɔ honhom akwansidie na honhom akwansidie no baako a yɛfa yɛ ɛyɛ daeɛ nti ɛnɛ yɛde saa point we bɛba wieyɛ ɛnɛ den na nyame yɛ adom na Yesu amma na ɔde adom do yɛ na yɛba adwada a yɛsɛn abɛhyɛ point foforo ase na ɛne ahwɛfoɔ na etiefoɔ na yɛayɛ ho adwuma nti na ɔtwe efiri brada atwa mu no saa bɛsi ɛnɛ fiada yi yɛne ahwɛfoɔ kan sɛ yɛwɔ daeɛ bi wɔ hɔ a ɔso a ɛde nsonsansoɔ ɛbrɛw nti nyankopɔn na ankasa na bɔ daeɛ ɛma onipa enti yɛnka twerɛ sɛm no ɛyɛ Bible no wɔ Job chapter 33 deɛ nti a yɛkɔ yɛkyi kakra no ɛyɛ wɔn a ɛnɛ nkwa ne da edi kan a ɔhwɛ yɛn obi wɔ hɔ a ɛnɛ afofi da holiday ɛna ɔte fie a ɛnɛ ɔhwɛ yɛn na ɔtie yɛn wɔ radio anaasɛ TV enti na yɛba hɔ no enti yɛnkɔ Job chapter 33 from verse 14 to 18 enti nyame asɛm Nanso onyankopɔn ɛkasa prɛko ɛne deɛ ɛtɔ so mpire no nanso onipa nwene ho daeɛ mu anadwoade hunu mu na hɔ atɔ nipa so mu ɛmpa so naeɛ mu ɛmu na obue nipa aso na ɔsɔ na tena no sɛ ɔbɛsane onipa firi no yɛyɛ ho na wayi ahantan ahinta na watwene kra afira mena mu na ne nkwan so antɔ afna ano. Amen. Enti Joel chapter 2 verse 28 na so nyankopɔn so ka asɛm bi fa daeso ho ɛno so yɛbɛkenkan nti ahwɛfoɔ ne atiefoɔ ɛna mo hwɛ yɛn baabi bi ɔhwɛ yɛn na wotie yɛn firi obi man so bia ɔkasa fa daeɛ ɔno nyankopɔn na nkasa ɔso sɛ honhom nnuama ka ɛba bɛto wa ka wo nim no ɔno nyame bɛfa daeɛ no so aka kyerɛ wo na beto na mpie wo honam mu ama wo nkwa amfiri wo nsa anaasɛ wankɔtɔ amana bi mu ti sei na nyame asɛm tie aso ɔse ɔka nyame ma yɛnya dan yɛnwene ho ɛna bronsam ayi honhom nnuama afiri nipa tim enti obu ɔse meso daeɛ akwantu a metui daeɛ a maso nti menkɔ daeɛ a maso afa me yere ho me ba no ho nti na ɔkyerɛ menkɔ
asofo sa first na sa nneema no wo ho wo ho ko si se even ye nananom no asofo opie otime ka se me poli me nan benkuma wo se me san me de bibia me kwa ko nyina enye yi wan ho yi amakwa ko hia amane bi otime ka se bia me hia asimasi ana obenten a wo se me ye den me san tetefo no omo de nneema nyankopon de adom ye no omo de so enti o se fa asam no ye dan esie wakomam eno na ema ababa wa ye friend se Maria te Maria mo ena nwumre me ma Maria mo Maria o se o de asam sie na akomam na odwere ho anopa ewia na nwumre odwene ho enti enne ya nwiri nneema nyankopon ka kire nipa ho ena de o haw ne amane ebre nipa Job chapter 2 verse 28 was saying Osina ye achiri no mehwie me honhom agu hunam nyina so na muma banyini ene muma ma ahyenkom na mumpanimfo asoson dae na mumrantie ehu anisoade amen enti o se mpanimfo be ye den besoso dae emra ye achiri no mehwie me honhom agu hunam nyina so na muma banyini ene muma ma ahyenkom na mumpanimfo asoson dae na mumrantie ehu anisoade amen amen enti we ye nyankopon na yaka se mre no ebekwa we ya je ono rade de bedom no osofo na wotwe nyina ye kire dae a oso a we ya den ya obeyare na yade no bowa obekwa enkonda enko nyame ambemu yare no beka oso ebesel na yemre ni nti yentimi mbo so biom yakase mo amoso daye na aboa ekeka mo daye mu yebo motuo yedi bibi hwutim yedi bibi yede ebo uyem daye mu no wantuwa ne mo amudidi na mo hwenam sankwanse fio adenti na onso daye se odi communion odi bread na de bia o hwenam oyewe eba so a osofo ne kono ohwe ye beka so ye so dae ye kan musa dae bu ha oso a wo ye dan owo car 10 ne nyina be fro nsa owo trillion da account mo e be fro nsa dae a obeso se ye ju sem sika bibi kraw afri ato abo obi ahwem nsem ade e de ko obeso dae no na osesa kwense obeso dae na bebia watena pen watu asa membre bia owo ho obeso daye bia no wo hyesuku atade obeso daye bia o twere exams o ntime ntwere obeso daye na o sesa enwa ene achichide ahodo ewo fom obeso daye na oninam atechem obeso daye na oninam toilet ya ne so public toilet so sanyomani nyina ede achirisan ye ne oseye ene ebrewo obeso daye de bia oninsamofo di nkomo oninsamofo udidi eye nneema mienu se enyo owu a de kutawo no ni nyina bewu enjobo na wadwuma na ye to ade pa se ye nto ade biom okay se adwuma na asai na meda ne de mo amota so daye na adwuma na mo ye no mo ye ne gidi ye to e cost wo daye no aso hu na mo de ye dane adwuma ye sai kan daye hodo a wonya so se kim wanhwe ya wanim ebegu ase na odware wa abonten onhye mpoboa osofo mountain ye yuti wanhwe ye wanim ensio tobro tietia toilet mu obi oti wo jacuzzi a wudware mu WC wo bedroom mu wasi ahwehwedan na public toilet so ekoye den ti ya kire mu se edin so aso bone ed brenipa that's right ya kire mu se obeso daye na nsuo kase untibi ntwa nsuo na yiri ofro bepo untibi mfro bepo no ewo daye num obeso daye na onam kwaye mu nam kwa bi so hu kwan obeso daye na bodani pamon na bodanim sound boso da na oni bodam ni eda sa nuama ni nyina no eba wa abra bomwa
ɛkasa sɛ wɔhyɛ bra ɔde baeɛ no ɛna yɛsɛ no Yes. wobɛso daeɛ ɛbasa wobɛbrɛ mo nso ɔmo so daeɛ na yɛyɛ mo wedding mo nso woyɛ wedding yɛhyɛ wo gown yɛyɛ wo sei wobɛso daeɛ na one obi da wɔ daeɛ mu mpanyimfoɔ ni mo mfa nkyɛ me awarefoɔ asɛm na meka kyɛ sɛ w'ani kyekyɛn sɛ wo ne wo yere anaasɛ okuro ɛbɛhyia mu ne nyinaa ne yɛfrɛ sɛ sunsum awadeɛ wonya ade a yɛfrɛ nsɛn asomdwe wɔ w'awadeɛ mu da awareɛ no sɛ ɛnwu a asomdwe adi asomdwe ɔyere boa kunu a ɛha no ekunu boa ɔyere a ɛha no saa nneɛma no sunsum bi abɛta obi ɔkoro ɔbɛso daeɛ no na mpa ɔda so no ɔsɔfo obi da ɔmo ntɛm obi ɔmpɔda ni da ɔmo ntɛm obi onipa bi da oni okunu da mpa so obi da obi ne ne yere obi da ti saa nneɛma no nyinaa wɔanyɛ ho adwuma ɛno na yɛakyerɛ mu abɛduru sɛ amanfo a wɔanya nsonsuasoɔ no waso saa daeɛ no ɛde nsonsuaso bɔne abrɛ wɔ no ɔmfrɛ medical ka kyerɛ sɛ daeɛ so no ɛde nsonsuaso papa ɛne nsonsuaso bɔne ɛna brɛ nipa dream carry an impact in our daily life either good or bad ɛwɔ nsonsuaso papa ɛwɔ yɛ daadaa yɛasetena mu sɛ yɛ nsonsuaso papa anaasɛ nsonsuaso bɔne bɔwura mfi sɛ Genesis chapter 37 daeɛ na Joseph so sɛ ɔde onuanom nyinaa kyekyere ayuo na ayuo no ne nuanom ayuo no ɛkoto no ɔsan so daeɛ sɛ bɔsome ɛne awia ɛkoto no a ɔpapa Jacob kyerɛ no mu sɛ na daeɛ no kyerɛ sɛ nuanom nyinaa ɔbɛba bɛkoto no ɔpapa ne ɔmaame so bɛba bɛkoto no ɛfisɛ ɔbɛyɛ nipa kɛseɛ ne nyinaa bɛn mu Joseph fa ɔhaw ne amanneɛ mu nanso na daeɛ no ekuta impact wɔ no so ne nyinaa bɛn mu sɛ ɔbɛyɛ prime minister hallelujah amen ɔwura mfi sɛ Genesis chapter 40 no daeɛ ɛna naduafoɔ so ya kyerɛ sɛ 3 days amade a wadam a yɛde na to afiase for life no yɛbɛyi no ɛsan promoto no de n'adwuma ahyɛ no sɛ ɛde 3 days na bɛm ma owura fi sɛ daeɛ ɛna nipa a yɛfrɛ ne sɛ Joseph soyɛ ɛka kyerɛ ne sɛ ɔhaw na aba no amane na aba no akyinyegie no ɔyere no nkɔbɔ adwaman na ɛyɛ nyame nti kɔ na kɔfa ɔyere na wada no Joseph yɛ sutie no ɛnumonyam yɛ kɔ heaven na ɔsɔfo yɛbɔ mɔde kɔpi heaven wa yɛbɛhu Joseph ɛne Maria sɛ ɔsɔfo de bi akuta wɔn no ɔmo na ɔmo de wiase agye nkwa no ɛbaa mo wura mfi sɛ daeɛ ɛna Pharaoh ɛso yɛ ɛwɔ Genesis chapter 41 a ɔyɛ sikani sɛ tabam ne nyinaa ne sɛ nyame ka kyerɛ ne sɛ aduane bɛbu nti ɔsisi warehouse ɔmfa nsie na ɛkɔm bɛba ɛsase so mfie so ɔyɛ saa no wiase nyinaa no na Misraim na nipa kɔkɔtɔ aduane hallelujah amen na ɔtwe common dreams a yɛkyerɛkyerɛ mu no ebinie ɛna yɛma mo a daeɛ so no de nsonsuaso bɔne abrɛ mo no yɛka sɛ momfrɛ na yɛne mo mmɔ mpae enti ɛnɛ yɛbɛbie tatafo no atom sɛ mo a waso daeɛ ɛna yɛakyerɛ m sɛ mo nso so a montimi nso daeɛ no ɛnyɛ nnuama papa na obi aso daeɛ na owura na ya efire na yɛ ɔbɔnsam hyehyɛ sɛ ɔma wo nso daeɛ koraa na wakae na wayɛ ho adwuma na wahu nnuama papa a ɛwɔ w'anim anaasɛ ɛwɔ w'akyi yɛkyerɛ mu sɛ obi wɔ wɔhwɛ yɛ otie yɛ ɔwɔ aburukyire ɔfiri ahafo ɔfiri gɔɔso ɔfiri ahafo mehame ɔfiri tɛpa ɔfiri ahafo bekyem ɔbɛso daeɛ wɔ obi man so de bi ɔsɔfo no ɔwɔ ne nkyi obi hwɛ yɛ otie yɛ ɔfiri Cape Coast ɔfiri oguaman mu ɛna wakɔpie US UK ɔbɛso daeɛ bia ɔwɔ ne nkyi ɛtɔ da kora tete dan a ɔmo atena mu da no hɔ no wɔ yɛkyerɛ mu sɛ ɛba saa na akwantuo no a ɔwɔ mu no sɛnea nipa nneɛma se kɔ tɔɔtema nipa no wɔn deɛ wonya na ahogoro ɛyɛ o credit hours o sika sɛm nneɛma ɛbɛyɛ den nti sɛ wanyɛ ho adwuma a obi wɔ hɔ afei na wasoso saa daeɛ no wanyɛ ho adwuma mo a efi last week na wotie di amanfo frɛ yɛ ɛde ɔmo confirm yɛ sɛ daeɛ a waso no nsonsanso ɛde abrɛ n'ani ɛnɛ yɛ bie line na tum sɛ ofra ebi a waso bi ɛde nsonsanso bɔne abrɛ yɛne wobɛbɔ mpae ebi nso so a waso ɛmfa nsonsanso bɔne bi anyɛ den
emereo anso so no se ne ese aka cho se ewo wanim no ma wura mfi se ya taka nioma esi nipa kwan eni nti ne yen kire da ye papa enum no ye kire mo se the hindrances and as a hindrances of life abrabomo akwansidie ti we die ye call the negative side no nkwa ena ye ko mo wura mfi so se medical ka kire so obu wo osofo ne daye no obonefo na dane no oso da ye papa nioma bone ne ba no so na oso da ye bone a nioma bone na oyeden onya se wawaya ufie na wanwaya ne yie no anytime bi agati mitum asechira no no Yes. obu ane daye no oso daye papa nioma bone ne ba no so ono so daye bone momu a obu oso fo so daye so de nam ya ne no mo so ni ne sa bra mu na onya sika enya de papa enti ene ye de na mesri nyina egu screen ani MCR nyame hyiram azuka bema ono wa pan holiday ni nyina na mo andi holiday anopa first service mobile and then you mess one about Yankopo Shram holiday beba bio de my mom holiday mama chima home enti and na mo hwe TV ni de no ma no go na mo so so a mo hwe TV ni baba bona mesre se obefra ni pa fra no doso enti bomodin ase ubefru TV no ana radio no ho ana se untie woni ewo TV no volume no ni wo yesa na e ma ya feedback o kasa yente wo ha e ba sa na gese ye yu free so ye yu we free so e ha yen anso ya anya sa so e mo ahwefo na etiefo ye so e mo ye enti o pekura na dum TV no ana dum free ho o kasa wi a wasan ya ba ho nyame shira so obaye ne sa normal no ye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 and 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na daye ben na waso. Ubi ya ko zatasi swami. Me so da no bi bi nska. Eju am ko bi na nska. Me no bompa ya peja onsem ti se de ode onsem no churade. Shabre sesafo ne urade. Erade wafuna kos nipa bi a waje ne nsem sika ne nsem srade erade san fa mano me bompa ye hwada yenum se enya soso biom wo hyebre so Yesu dem amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okasa freo ena dae be na wason de na de brewo Ekafati kra. Ibi di ma dis. Because I'm sure that na fixa akoko de bi. eye enya dae bone ekasa fa wo ma ho ekasa fa wo ma ho ekasa fa wo ma ho ban bo ho enti your friends akoso na bo o man ho ban ti mo ma no wo mpa ma won na nyame be bo mo ho ban ama enya dae bone Erade me bo mpa ye se wa fra dae a waso se eye nyame asafo ma se yo no ankasa ne ma se nipa bi ma na Erade di won ehye won sa nyame ma wa hoode a obetima hwe won so o Yesu dem amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa freo No pension krono. mo kasa No me so da me so na na pe obi actually ba the people. Obi for na pe no na ba the no so. enya mame no mo mpae ye gi wadwuma ne wonsem insika na efri wonsem Erade sada ye no me di Yesu di twem insusu so boni bi e di abrew Erade embreke no man o Yesu dem amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dae ben na waso mame The friend is very well, social secretary. aso I can see that, but let's be able to work good on the obeso dae bi na ye ose de men workers not done to done good.
The 3 days I'm going to die now. Mentio, huh? I mean, no mumpire, and no chess. Show die so ye. Na ade papa bi a person course wa brabunyame de dan agent of amount. One you know one a besay. Ade papa bi a wo bra wo ho bia emi enti okuta doma che de father ye so nti ye ho adwuma also die bi a bo ho pae ye. Ena oye project bi anso so afa share radensa na influencer enti me no bomb pa say project bi a wo ye ade bi a odo nsa beka bi obo no for ntime nse no erade wa fro project bi ade bi ode nsa beka biara erade manenye yie obo no for no hihye biara betwam wo Yesu demo. Amen. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okasa from mama na da ebe na ya ososo. If I show the person Kenya, sorry, sister, Mo. Papa, I'm a son that yet, my mammy will bear 30 years. As well as my question of food also in this can one, a minister. But of course, if you never back for that, or yard, you know, to assume, and sure to me back for what to me a yard. And yet, die, papa. Nimi and yet die, papa. Obana, a year demano. Nanya, sir, near my bonnet, a betono. And I want so sono. E kasa se wa hwe wo shebe no bewu e na wonsem ade so ye beje fru se menti wo sika se mokose maame e na wadwuma se Baba me pa chop me se da nyadwuma bi ame ma na hwe me o ma na hwe wo unfie no kwa enimu ana me pa chop 61 year ene se be bi edu o ma na hwe wo no de wo be yese wo be di amankora no ensio otensio mu o yese enya da ye papa. And I want to send some for go show mammy away 30 years and yet die papa. Me no bumpire. Me chat that you flew man so. Me do man check list to mochem. Also, Mrs. Sell Bono for the Chichi be a Missia no amount. Amen. Praise God. Hallelujah. Who did it baby or cast through? But show your family uncle because I feel come chrono. Mapokia diabena was on a dance so that the blow. Papa Pacho, that's one that you be ana, the DNA cross the dinner way. That's one that you prayed a yet kuku a cross if you crown and papa see and not no the night go form. I'm sorry, them public crime to me, Jarrow. The tape Jarrow public. After so they told me my classmate here, they were me a few. The son I am, the can't call crazy one arm. I said, the cat and empowerment that's who come at no. My good move. Now, Brian Papa, so who can't let me say, never there, more said, the cat and part the chin, that will not go to pass. And if you're going to hear the Saka na meku enya eme ekotu years na emuani ene ye wo ka tifie ya wo ye makama no wagya me ya na wososo no na wosanka utunwa na mo ebi a wosofo odekoto nanim na oboa wo anan obi anyame nsa wo no so anyame adom na dom achede ka utu sa ho na mo ti say na apart from say wonu kura brew mo sisi fie wo cars they say wa de no apart from no so dia so na nsa nkoso wo abrabo papa na ma konso so de na me she me mpabu ase ena me she ba ka se me wo mpabu e dia so no me so o kuma se he ya Pachai. And your pon your sign out there from me. Then you want to me no bumpy. A rather sigh actually sign that yeno. And you open go say baby I will do a brabumbi I best sign or no. Be chum through so or yes to them. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby or can through Kentika. Yes, Premier Joseph as the communication also West Sino. Misunda ye nam papa wu enti misunda mi hu mo da yo na mega train say wo wi ani ma boka bebri na so be shira na obom pai ma me o na so ashami ntimi nko
ebesi na me hu hwe onu so e ebesi ho so hu hwe na so de wo mu ane se inhyira nipa de hyira nipa no ya dwene nyina ye sika nko a na yewo apomuden hyira yewo nyiniche hyira no ye bebre na toda ye yade no nko a no aye se ye hia sika no banko a na ehu se nyankopon ehya enti no ye adwuma enti me no bompa se ade bia wahwere bia no nyame onfandomo hyira bia se saka no ebu okra wankasa kra no nsanka so ye mu ma na wawo mo no omo nyina na san hyira no ebekọ won so enti me no bompa ya agbeko baby bi owo bia western north me de wo she Kristo mo chem wo da ye papa waso na urade ma ne merem wo Yesu demo amen praise God praise God praise God yeah we de papa we de yentonka just kato na frafoforo praise God hallelujah odini baby okasa fro na den Diana ososo na den na edebrewo wacha kono kwa mekasifo diakwa papa mekachoma soba ya na kwasi ayo uyo na na pia uyo Mas daí dia na bona ni se school. Se não só sabe da eu não só quero na noite se me for de uma sei. Então me passa. Antes mas bem cai para assistir. Me colocar só na guarda. E só da nada. Ai todo. Ana vi o chego na todos papa amasso. Afi me sa ko da ni. Na me papa. Mas meu papa, não sabe não só não mesmo quando se meu papa ache eu vou me manitar eu passo no dia meu papa ache no wa daí mu deixa eu dar uma se eu me se eu gostar não se vai me se eu vi eu acho é de interesse me na me quite na thought mami ti so ben na edi abro ma wa boba ko se okru peso ye ho ade emem okru so sa dae pe na okru adwuma nyina asai apart from that the ensusu na esan de brewo ana apart from this that me ko adwuma mo se me ko san ke me na ko do me to contact costa no okoko mu nti no eba sa na enye bema no ade na ekoso wo sunsun dae son enti medical culture so bu okro na afi bia no ye wodae bu oso no just once pe oso na uniama nyina asai obu uniama be ye bia na oso sa dae no uniama ye se pekia na oso sa dae me no bompai ye pon a ya frame off na me no nkasa ye sign out afre me no bompai ewrade wafuna ebu akwa ade biara enini di esi wo sunsum ewrade wo da na di kire no ewo dayim mano ho ahoden ewrade hye ne den wo sunsum ontimi fa ntwemfa so o Yesu dem amen obu asada ya wo so akwanche ede ma nyina ye just all your fasting what are you fasting wo kra da bia na wo sunsum aye den na wotimi overcome sa spiritual nyoma no praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro na dae be na wo so aso be na de bere wo. Me pacho ni Sudan acha na so me se especially sistema bo frasi. Na me Sudan se me brother Penny aye ni ejaba. Na otu so me concern so a. Na so na understand na ntimi hwe me tafufuru. Wa yes 7 times. Man to know something the elbow my brother me hit the other and so me I did tell me there is a man no way fasua me na and then say me to so sa and no once na me no kas da ebu a osia ya brabomo de ben osia akwansi de enti insio gina ho mankwa insio eye nhira enti wo sa over 7 times or so ma won sa and now so enko ye
Okay, okay. And about some direct dia na me comment that I me square na that I me take my mu nyina na wotwe nyina nti me no bompae ye pon a eya sanfre we do we boa kwa he nyina no mema watu ho anamo ama kire de onye na etimi aboa awurade wa fena ade bia edi wonya e wo sunsum enam daye so me twam wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ma oneso kakra ma me obapa odin ne babi okasa firi o. Dan ho kakra na online no moye. Oh, San Frebium na yente on kan yi. Praise God. Praise Konongo ma oneso na kasa. Hello. Kasa yetie pa. Cecilia kasa. Online number jina ye pa na fre. Praise God. Praise God. Ma memfa line no high me for the last caller. Praise God. Hallelujah. Can't you count Udine baby okasa fro? Oh, ehuri went to men so. Some my men so many patu friend ebiano. Praise God. Hallelujah. Udine baby okasa fro na daeba na wota so. I'm not sure so that I know about 2 years. Na kama shumadia shum. Na kama shumadia fra akura ne nsem. Akura ne nsem. Chesi abona wono. Enye akura no shebro de bae na eji afre ne nsem no. Ne shebra oba no de bae o de shebra kese bae. Enti wanya ho adwuma oba no benyine no. Wohu ne ma papa wa akura no abrabom. Me no bompae. Me twada yenum o Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Can't you count Udine baby okasa fruit daye be no ta son na de na esie. If I get akwa me. Kasa ma oneso kasa jakwa me kasa. Papa menye na wo tumere bebre ya chire wasa na o Kasa se ade bia beba wo nsem bia enche ebefiri wo nsem ade beba wo nsem bebre ka so tokora wonyinya sika adwuma enche wo nsem senior the nature of mre esitian man shroom utu a ebede nansa na asa ade beche na asai enye dae papa enti me no bompae eja kwa me twa dae no mfiri wo so o Yesu demo. Amen. Amen. Ya mishra mu pi se enanwumre so mo sai mo mre no madaje e wo sida awaso mo remfi se bosome ye ne ahwefo ne etiefo kasa fa e ya brabomu akwanside ne se ba konsoso e ye daye so a daye bo a so a no anya ho adwuma onuama enko yie da enti mu bebere wo ho a usunsum omre enti no bo ayese okra da bia ya fasting na yes fasting pesika Yesu kan Mark chapter 9 verse 20 na wase nyoma ni bi wo ho a na diban no kimu adadie ene Bible eno na yenuanam Islam fo afi bia oye Ramadan 30 days enye se sika na oni alajo watu krota bese 100 200 oyebi esikafo wo mu omu yebi ehiafo eyebi enti Kristofo nyoma bu ho a e wo se Yesusu yesua Kristofo yenya bo fasting so pe na wo saba na me wo osa enti mo amososo sa daye na mudi nkugo nyina e wo se mo ye den wo honhom nyame asem sua mu empaebo mu tire ne ya brabo mu na mo ben Awurade na Awurade de ne din hye no edi aboa mo nyame hyira mo se mo mre no madaje tie samre ye wunsuo ready na ye o documents bia ready ye bebo ho so mpai na ye bo mpai ye mienu
ya catch Erade say your son daya Erade mayen kai Erade ema yen kai na yetimi aye ho adwuma nyame maye ho ma ho den e woda ye sumu nyame hye ye den e woda ye sumu wo Yesu de mu bie wa no na bo sampae no ma wo Yesu de mu ne Erade sampae the name of Jesus Christ. Yeah, Bompa said, Diabia Yason, the Kaye, the Kaye. I this was also bonny ebe bray. Ye Janyamia Sam so a chum a breaking out. Bible say ye jituma, a bayer chuma, na yam preswa and yajuma. Open your mouth and break it out. Jesus, shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Empire chat to a bonfire fa weekends they share radensa. We can say a bushia more year, more wedding, more appointment, we be too quiet for weekends they share radensa. We did you know no or car our denam ne cars our betremo nyame ma onu abushia ho ma some weekends see for weekends they share radensa. Open your mouth and pray. In the name of Jesus Christ. Ya bonfire. Mama we TV ya na mesne tere ni nyina na eguso no. Say yes ani outer obeti my friend he no wa bonfire. Ya bonfire insuo na wa page na documents no. Me gyan nyame asem so Psalm 107 verse 20. Me hye nyame asem tumi. Nyame asem ahoden. Sem bonwura unsuo no. Amen. Insuo no na ni Yesu moja. Amen. Insuo no na ni senkyere ni insuo. Amen. Insuo no na ni ayare sensuo. Amen. Ade bia odi insuo be ye bia nyame ma wa dance. Wo documents bia wa page me friend nyame dance. Ade bia esi kwan nyame breaking out of flow. So wo Yesu demo na mabompai ka amen 3 times. Amen. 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 Nyame shira opi. Say na otwi nyina say wo mre no wadaje na oditie yen. Okere nyame ya doma ahom anopa efre no nsia ne fa ekosi no nkro ne fa no. Eye anopa okere Saturday. Bomodian say obetie eye obehwe TV no na obehu adanse a Nyankopon ya ma ne ma na ekere wo say won so de no
nyame betimi aye saa so na Tarawan TV no from Monday saa kosi Sunday and no so eye anopa 5:30 to 6 o'clock obehwe ye ho and every Sunday be a live church live service obetimi a join ye eye 10:30 to 12 o'clock nyame nshira have a good night bye bye